Asen-Manso-Akroso mensi mu apoyamante mu na nsuo na buban na ano ya wada nwumre nsuo etoye ntina abuso wona na nke diswa chenchire na wonu makachire waka nsuo na ja wona ekuntime nko wona ebentume ma emunsam Adom TV edeba Enso dindin a etoye ewo Akyem Manso empatem no enam so ama bridge bi ewo ho no enso no eyire afa bridge ni so ama ahyen ne wona wo mu kita moto titafoe entimi emfa omanfo entwa kwan no enko bebi a wo mo ekon omanfo a wo mo ete empatem ho no ene Adom news nsentwerefo atwetwe nkomo no sei na wo mo ekire ensem no mu efae nsie da nyame ena yi we ka ho a eyi saame yensa mato abe na million agu ho nsuo ne twene nyina akoi enen so me baaye no nsuo no se de si eba no be dia abrewa masan de ahoden abrewa me de bedidi kakra masan de ayensa adwumaden no atwema be ne nyina agogu baabi foforo enti yesre empanimfo aban o meye kwan ne nyede emmaye na de aye me yakra ne se so obi yare ne yede ne ko clinic a se de se nsuo yaye onipa no obewu kantimi entwam enfenipa ne nko wa hawe Kasee pa ne baabi asese yeginan vise kontata ne beye kwan na okoye no ma ha bio ensu bi yi a agise ye pake ye ka na se ye di kofo he kise ne nkofo yi nti esra ban se omomodin a meye gota ba omaboaye na sa akon Kasee da ha no ontimi muaye se ye si yentimi adwuma bi bio obi a pon da ba di bi a pon nti esra ban se omamaye ne ade se Kasee a ye esra ban anope yese ka me konkwanta me kwakurasi akokoye de afi bedru ha ya nsuo ya gikwan na afi bi ko ne biaba nsuo no cash ni kura bi kikamti manso maba wahema na obo ya piepia fa na so omutimi fifirim ti cash o ma hyewa ne de omutimi ko ne ntientia na omdru ha na o ma san dan mo anopa ne de asi wo ha no ni nsuo ne start to free 3 o'clock de babo fo ya na se ojai se de mo na be hie se sa na yentimi twa ka kura emerewa no kura no omukura na omasem kura hadwen kura de man nti mlantia ne de bitimi tutom sa moto ni ade na omdi tutom a anya basa wo so wo konti okwan bi obefa so obekọ se moa ene ehia so ombehwe kwan na omdi amayen ye bre dodo